Abono miensa. Me mamu ahadeba Okumai FM 97.1 so. Emiri aso se area kase ayaboabo anono. Yade besumye etiefu. Ensem a edimu akoten wakase boyi mune. Evergreen Blossom Academy graduation and career day onsem. School bi a ejedi wo premantem ne ensem fufuru bi a yabono bede na yede rebesu muyi. Dia odi kase boyi rebremo. Ewie Obaa Anotewaa ama Anyonam Addi. Abuafo a waso yen asen a yebetumi de kase boyi rebremo ne. Achievers Catering Service, Twini Mother Clinic, Ataki Legacy. Efe, Kasiebonu Intremu, Emofra Entity School, and Dindi Evergreen Blossom Academy. Ewo Okrapon Okuape Mantem de Enshishegu Akwansu se, Woribedi Afashebi Ayatu no Dinse, graduation career day. Sa afashe yi afashebi afibiara school impanyimfo digu akwanso masuku emofra no tre won bobre wo adwuma a wo beye no daachi ne nkunim botre a wode bebo gina penu mu bi afashe yi de enije bre emofra nyin na pa ara uma yanko tie de suku emofra no bi kanfa afashe no yo hey it has corrected my hands I give myself